so yasua nneoma ma ene kwasi broni kura no a wode ne ho de na ade no yasua kwasi broni amana boroso entine obi ya ade a yentunefo de ono abaya na koma beto ne yamuo no eno na safo no ye ene nananom so no munim de besi daache won mo ya ade bia no mo dwene ho mienu enti won mo ya womutumu sa ade no daache ebekwa akɔwie se sanse mentena asasi so enkyerebo enti womu ya womu gyannuama bia yanso so yebetumi de aboye bra ebi mu de womu de yehye bukum ebi mu so de womu de yetwera nwom enwom bi na wo boyi a na yetie wotie nwom no ankasa wotimi se ensam wom wobetumi afa nwom no ankasa tenase e de asese wo bra ama abrabo na tumi akoye di ama wo ena book mu de yenso so se wo kenkan a kire nipa won pa kenkan wo tena se wo kenkan ensam a enipa bi no tena se de abrabo yesu de na won mo tworo do to hono mo a abrabo no bekoye di ama pa na tof menkan kwa kire kura no enwoma mienu ene ya kenkan anyame ya domo a na wotwe se nyame ya domo a ene ye besa nso de nwoma foforo ababetudwa na sa nwoma mienu a ya kenkan ni nyina nso so no tof eka enwoma bebre de edi kan ye kenkan ye no na eye obreguo obreguo nwoma na sa obreguo nwoma no ade ba ko amehua firi mu empanyifo se 20 ohoi ene nwoma tikopo obu ho no mu a wote ho na se o hia nwoma wo hu ne se de ono ye no eno nko ana ye wobi ka asema wontie wobi ko no okoto odo foforo mu a wo hu ne se ne mpanyimfo nsema won mo ka nyina no eye rodo rada nsem wono de na aba so ntie nya no ni ne do wono na brabo na aba ene obi tumi gina o maame anim ka se enya wo pansunie senka anyu we krom ka ne sempo de ope na mepa ke nyina nke ware bema baako akoda o maame aworo tumi gina o maame anim no aka sa asem na kire o maame se de ope na mepa ke nyina nke ware bema baako enti wuti mu se santete no yamfa nhye yase enen ma no anka se yenya daje mayema ade wono osore ahomache no onum no otidwom wo beba na no nwotwe abo obeba na akoda no wada wona nso no oti TV ho maame no wabere no akoda enti ntete ni ho yenso obuku no yenya daje ntobi mayema no ana won makenkan enti wotie obreguo nwoma no a saa de no ankoda no fam a won mantie futu afiri won ma wofo no ena dum ko wura bra na nsam fatam afa yemra mehu yanka nso mehu yanka nwoma yi a kenkan ye asi a efiri nyame yadma wo kina ye ba hyase abisa ho nsam no eno so na kan sempi eya akwasi dwete na wofo ya won motete no awofo no hye akoda no kutupa ede esu ne ban bi wura akoda ni mu a akura ne dinyini afani e mone kyemso na wontumi nkana sem enne tof me no te ya ye kasai owufo bi atete ne ba ede sa su ne ban na tete akoda no amene wo benya na nka sa su ne ban na nka akura ne gyanso ntumi nyai abada ne su ye te akoda ne mu ye ntumi mu akoda ne kyemso wa soro e wo maame no ankasa so enam ntete ya maame ne de ma na hyase enti ene bi ne yehunu ene mi hu yanka nwoma na me yehunu se wo yo wofo na wo ba na sa akoda no ntumi mo ne kyemso wo gege akoda no so mane boro so sempo na akoda no kodi asamu anya na so kodi agobone anye na so oba fie na wo ntimi ntia akoda no a akoda no tumi di nyini ebo brabone mane yeye sa ne o mano ne yesua firi mi hu yankemu na tof nyame yadom adwada enwoma eba no eye sebewie me hu nwoma emu odesene sebewie da nyame nim me hunu bi da sebewie so wonsa me ka kire wo serious akosia me ka kire wo enwoma ni mu oda na wonim sebewie menkenkan nura kire na so kakra yi amakan no obreguo kura mfa ne ho enwoma ni mu oda papa me dase na nyame ya adom a efiri dwada de kro ye besanim ama de hye no matiase na menkan kwa kire eno so de no ma mente ho kakra bi ana wo se me fa nke akosia na bajiri nyina ya na nyame adma wachina enipa mienu ena wachina won beba contest no mo na eba achade ye wo hode ma wo mo de ye mo so so nim sa sompa de
ye bibia na ye no by surprises. Yeah. Sports for says ya surprise ya this year. Aja man for Mr. X so te kwanche etwe. Sama, ya say man for to top Boba Park na ebeta no mi sesi ni no. Enti nyambo a wachina. Okay. Na enipa nsia no na no ya wada. Wo mo frɛ ye no. Okay. Ye be hyasie. Na wachina wo mo ba eye Boache Richmond. Boache Richmond. Okay. Na Jesse Felix. Okay. Boache Richmond na fe Jesse Felix. Okay. Wo mo mienu na eba. Na ye bisa wo mo nsem ba ko mienu miensa. Eye buku no ayeso an na. Yankofa bi fufuru bi amfiri baby. Okay. Eye mi hu yanka no a. Ene ye bisa no wayi ano, ye bisa no wayi ano. Utwa akyade wo ho no. Nyame yadom ebeka ho asem to. Okay. Intimidasi. Mate. Adomdom ye na. Mate. Ye beto aso. Akosia medasi. Abusiafo yankwa ahoma no so. Na asem a yebisa ye na akosia te ha bi. Na ontie bi 0551931931 0551931931 0548931931 yesusa no a na ye nananom de yetena akonya ho boye nkomo to anansesem ekanya bakosem ekere yensa de na abrabote ene nne etisan me ba cho udini ba bia frame free me ba cho udin ene ba bia frame free okay. Okay. Me ba cho udini ba bia frame free. Why? Okay, mpacho ma minti o. Okay, any bibia and then Hey. What's in my kind to tell some we are number one. What I would say. I better go school no. Huh? Now let's say I don't come me Okay. Now me na I say no. I na be di no. It's a maududo. But when I na no. Next there's so one room here. And you Abi. Oh, Kafra, ko kana bakwa sempa o. Me pa cho udini ba bia frame free. Yeah, from Kelvin. Kevin kasa free hen. Yeah, make us free Antama. Okay. Kevin, kane no ne nne. Sere na ye nananom tete ye to anansesem. Ka stories de kire ye ne nne. Kwan ye fa so tete ye ma. Mami ndio. Tie ne die. Me a me die kura no me de. Oba tan a ono ane ne ba amene ne tie e be example. Okay. Enye. Wokoko nkolanji wo senkola no wekoka mi ni pabon ni jimi de mejai. Na wo jama nkwala na sai. Se no de mai bi ana so me maka ho. Intime me koka debi. Wokoko na manage nsemu ne ba a me le bi hu akola no be 2 years. Me me suma ko nso ngoto ade. Akola no so wo ya de owi ansa na wo me mepe. Enu ti nkasa akora no bi akora ni ti na me pa cho ma me se nkasa akora no nti na me nkasa akora no Ya hwe wo ye oba sabe ye se obaja onan egu osre so a ye ntwa ye popa but eneno please say omu sha akora ketu owo be 12 to 30 years otimi di oba akura le papa there no oba akota ma to 3 times Drusa boss abayo aruso nini ya abayo kitu bi o ono so ne ma me hwe le pa na se adia san abayo no ne ma o se bo enu wo ho a nkola bi hu mo ha no donyin place bi donyin na ye 30 years donyin na 30 years onabo wonim mafo obi gina ada line so ho Unkomo enu ye be pese da kure be di hu nkomo producer be frɛ why. Okay, me da see. Akosi asemo na no di no. Kwala 12 years. Ntimi no obi da wo papa de. Serious. Anodin.
Akwa mi ko sunya ba ya asema ni su biri mi o. Wani shota oba kufo. Mani shota no. Okay, me wa so udi ni ba bi afra mi free. Wo fei. Yey. Wo fei. Yey. Inura de na ya guru, inura de peli bere. Sompa de ya bani abo. Wo bien bien. Okay. Utukura usa. Okay. Ofa maminchia Dr. Blessed Fox away. Ojo so. Yatika expert. Na sheshe mansuta no wa obeyira. Ofa. Na kane no ene nene de utimi se asisa kura o. Ene no enyenyenyenye. Kane pa de na utiwia lubire. Epepo je fuma de body jojo tum. Na ye twana system e kumu pe. Ye tire okwan ya ofa so kotu pe mu bi no kane ma obeje kujano no. Omo sika semenye katena na mpa choshiram. Nana sanjira ne duochina. Ene no obi mo ofa. Meda se me ba cho udin ni ba bia ofra mi efri kane no ye ntete ene nne kwan ne yana nanom fa so to anansesem kire yen me ba cho udin ene ba bia ofra mi free Tafina na boku ni from Menim amintio ene ntete no ye kaise ye na nanom yen kwati no se ya oba Yokoyam could say Jane, a chance the enemy, we board them, we maintain them, we support them. When you know, you may take your dear, pay dear, or dear, 20 dear, near Donny and dear, Yananum, a dear Nimra, said now can not one and much, and then, but only me, Uncle Faber. And a school phone current, Ruti in Cabin. Tofiakwa. In Colana, say, no moon was it what said, Yano, Omunia, Omunia, no. A collect with a phone, I mean to me, a pen to me, or it easier, I mean to me, a pen to me. To say, and Colana James, a momba. Yes, say, and take no thing you see, and me, coffee, me, mammy, go to for you, me, not go to Marco 4. Oh. And a better what you must throw the basse. Bra, do you, mammy? What can I do natural? And it was your man to see an idea, and yet in Queen, Medasipi. Cause an ancient amidisi. But I would never offer me free. Can you know it and in there? Yes, I radio be on chairman and conform. Solo. Okay, solo, mamintio. No, it's a difference from the because and almost saying Colano. I thought about when you're but then I forgot, but full worker. And just when you know, and they say, no, it's not the Tenor, Emma, Menom, and I'm ready to tell to finger me that day. Okay. And do your part, you and you said the because put them up down. No, Tony. Well, it's like what could you cut chickens and cut now? Oh, without one chapter. And it doesn't can it be Medasi, I was as me catch or say me offer say bako. A friend no Linda John 4. What you mean about 25 years? And I make some more reduce and I make a hasu. We are no afraid me offer na hasu na idea. Because he has one you. What's in American say? As you don't come, you can't say, I borrowed you to talk. Because you are only we watch our dinner, we are from free. We watch our frost saying. Nana, Saturday can thank us. Okay, Nana, we watch our chama meet you. Confused. Many Ola ne munna hokra o. Me see any clerk na say na ye call for man na enu me for me so ye ntaya na ali o. Mo de we na no ohye. Me see ye na me tie class na ye call for man enu me for me so ye ntaya na ali o. Matias the oditwa to no. Ai. Me see ani enyare okay afa na Matias here okay. Udo for mo bla wuni ahwa ha mana tegu me ka say
I demand a woman, you say, man, I can say, I don't know if it's a strong. Bro, maybe what time again, then any. Somebody mutumin their no thing. Somebody not breaking record. Fuck them. I tell me that's it. Hey, Masa Mami, you may answer Mukrum how Bacho. Bacho didn't be afraid free. Yeah, no, mammy. Maybe I don't know where only I could see her. Yeah, who ye? Many me PC. I'm asking back of a catholic. Hey. I tell you, okay, mammy, too. I'm I'm Papa, I'm Uncle, I can't even manage to the war. Oh, they said I am much one, the same one, if you had to not young, that was why I'm in Slam. Say, me that's say. Me bacho, would anybody offer me free? Tofiakwa, you find me Paul. Me kasa free this year say. Okay, Paul, mammy, too. What's the money say? Anka no. Mo frano ye ma ye ho kwan. Okay. Ama ye ma menum ye papa nom eye. Na enne no they omo person mo ma omo ho kwan. They are not ready to give themselves up. So catch up for say men ye say unti modernism, peer pressure, societal pressure. Ama enne no say okay ana the sense me pivotal in a friend me say bilo Ubu aba mo fa no na o pese wo ye omo sa only time o pese o kokko fe chapter 1 e wo TV so only time emetie ana sense no bia okay o pese o kokko fe TV e wo TV so okay o pese o fe dead right e wo TV so entino ama enne no mo fa na ye na ai din pa esone entane no okay entino e ji se mo fa no ma wo kwan you can force a horse to the water but you can't force it to drink the water sanity. That's it. So me that say hey producer. Oh I mean yem fa course ni si story o home bacho. Would anybody offer me free? Tofiakwa. Hey. What do you see? Me am kasa yes. So am kasa dey. Yes. Yes, say. Oh, that it no na ya mamle na you. No crab drum of what the mountain for. And you need to craft for can you crazy heating sanity TV about those certain thing. I quite teacher Nicola Raswa or train the Bonnie and to complete the teacher in the P. And so I do come a craft to one up and in home. As one no kwala na nkasa no oni teacher twempra ndi wo were obuno ndino no nti kanene di ode beto tunene ho a kwa no wa pa wa okay nyamensira mo ne adwuma pa mo ya da sipi we ayesuahunu so na menim eso me aka cho se na menim de eya adesua eya brabo eya nkomodie akosia da kru me bisa sembi na me bisa to ho aduane ben pa na okai se wo na yema wo a eye tete aduane a na ope akosia meme de na me favorite pa eye banchampesie banchampesie ene nkatibomu ai odi ampotompoto ni adende na ampe akosia menyanya banchampesie ene nkatibomu na metena se a eno ansa matwe ahoma na ehemu na pie banche ahoma na pie watwe afare to ai akoma tiko akantwa ho ene hwe nuane ayedi eprayen ekuyen we bema ebre wase emu spices ahodo akosia dakro yebedi hu nkomo wo na menim so aha eti yebetu fu se akokra mafia de eye series a obi a ohwe bia no begya tom se yetete niam na yekofa ba akosia ma menti utaw na afedie owura wo ha ni nkomo no eno an yakofa ba no akokra mafia series na enano da won mo hyase ye series na fese obesere saa me se to adwendwene ne guudi o my Ghana adwendwene chi a
ahwa wonye ye wa abrabom turi nyina togu akokora mafia series no edure no mre no nwotwempa mu kopem no nkro anu atena ho no wahwe bi na wo de atu hofo e wa abrabom na hye no so se wo behu wayo si wom akebeneza wom kwakuma nu wom konfo kolege wom ene series no panyimfo nkae no a wono magigi di ne stars no dodo no wa ne wom wo wo bi apaso obaso asene no eno no se wafra homan 0249 942 842 0249 942 842 na seriously one more maso asene 21st clinic abe herbal clinic and afa extra comfort limited woman de a mattress papa and so abeja so wunya form ibi na da so ye wo ha nyina eto atwa kono ko pebito na ho ento tough akosia me da sipi nti wo si nyame adoma wo chena hwan na eba Boache Richmond and afa Jesse Felix okay nti wo chena arade anu mu mienu na eba mani ba jesu se me hu omo pa good nti wo chena no om de be fe so om de be fe om na ebia no na ni so chena e be sere ama enyehu abusia fo no na bwa pai mu pepepe me ne wo kasai no me wo owura bi wo ha ye ba be di nkomo na enenya breje bretnase na obete wasom nsam enso beto a emframadi kan me de jumbi di kan enti aki wadaroma aja YouTube fonti me bebo jumbi na utie jum no wi a me ni owura no ebe hye nkomo ase bra Facebook eye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM ena Sompa TV eso eye YouTube ni mienu nyina no o like ya o subscribe a na wa like no wa share through YouTube kama na wama obi enso ahwebi ene nkomo no modu na tie di abrabo ayobi aha eye Sompa 93.1 FM FM Tofiakwa we eye Sompa drive
Every sabre ekono nyabre jebre transe na yemon komo ewo na menim so. Madikan aka cho titu drivers amutie yen. Taxi drivers, trotto drivers, ya jimwaton na muni hwa ye ni ho ye wasida bi pa de mamo. Na brebe so. Tio oye taxi driver, oye trotto driver. Wa wisu private car. Utie sompa kosutie. Empa bada enyi wo fidie no mfiri hada. Bibi papa wa animu a dabi onsa betumi aka. Me da se pi. Ene enkomo aye ba bedie no. Eye abrantie baako. Na de wa odi kan de na brabo aye. Ena me pese me ni umi enu yesua biribi firi na brabom. Ya wo mrantie maba wa bebre. Eno kwasam ne se sade omode o mabrabo eto chacha no se ya maye ni amaye hu so na ye ntu ye mrantie ne ye maba wa no fo a maami obebregu fi se awo eya na abrantie wutie me se o maami ne o papa wo na o maami ne o papa nya wo so mfaso na omumom ne koso abo wo ho kabra wanyina nka wo se wutimi bobra na wutimi behwe o maami ne o papa na o maami ne o papa gusu na ebo bra de hwewa check wa brabo ebi hu nkomo na yebedi no bema na me mo akwaba ye jao Tofi ai deep voice hi eti ani ekura ono no ya menia no sana minute wow bema Tofi wose wa bobra bi a niam anko yi ama wo no krepa ti yen sha brabo na se san ne tie ebi wo na ompese obebodin bi a enhame ebi kura ompese o kire wa kiri kwan a enhame opese o kire wa kiri kwan so a nia wo famu opese odi tu onananom ne omanofo ya ye ready empre wo ho ye wodon hwere baako a wo se bonkomo eti abrabo no eti sen na sha se na wawofo ne mom ti sen hin na obo bra no ko edien na da wani so a na opese wo ye to bo ase na eni abrabo mu nkomo bra wusa na wunyini ba no adwene ba otirim Tofi me asema me kan die ni nyina ye no kre enti no midin ne baabi ametie ne ade die mema ni nyina aba midin ankasa de Kofi Asante ani na mete edwoso na ebra misua me maame na atete me a me ma hu me papa da na me wo beye mfie mienu na papa wuye na ne ye nkwala anum na ye maame tete ye ya na ma tan so de omotete enkwala ye mu yenya nkasa na eya na akoyese maame na ekoble okay aba bepe aduane ama ne ma no okay nti Asante mampon Kofi ase eho na ye wo Kofi ase tina o maame no papa ye adwuma ben ba me ne papa nyina no mu ye kuafo okay no mu nyina ye kuafo nti 2 years na papa wujawo 2 years ense wo kura no wan hyeda nhunu papa yi because 2 years de na adwene no wo fom minimi nua na odi machi no ono no se yefun okay na so ono se ye oba na se yefun nti ene ne ye nketo akura na edi ma me na chi kura na minua pani no a na ono kura no wanyini no wo be 12 years na onyini ye no omuka se o papa di ne kun no omo kire se ase oyare kakra okay ono na ope politics okay Lawrence Mleso no okay no ope politics na mampon na waje NDC aboso okay nti sana no mo pa kire se enam politics no so na papa film ba me de na unim minim ma hunu okay na no ompese om kire se obi na etu na duro okay apre okay ne ma obi ye ne sa okay okay nti me ma me fa e free Kofi ase e de yekotena achimasuum na wo hin assume ewo abomusu kede middle okay eho ye Kwabi Blem district okay tina se ehye kade mfimfini ho babi abomusu mfimfini okay na de wo mu ne se obatan ya wo no ye ja no nkwala enum a wotete wo mo de eden
Okay. Inti na sese maame no ono ade kobele no wa jai yen ye pema yen. Ye ya ne ye boy ye bla. Okay. Na ehɔ no mo no eye wi aye fe no bonsan tower. Na minimum nom. Iti edidimu an obi be fa me de me call enkran so okoko mam obi a kire me adwuma. Okay. Eye POP. We satama wo kan no na age ni ye be sen. Na me drew na me age ni ye be 14 15 years. Okay. Na me drew form 2. Na me jai school. Ujai school. Kra, me ye me dem se me nko. Ana na uti nimu awana. Na me ti di bua me bat. Na ye gi bibi wo school na me be kan ye mfa ma me. Me ma me nya ma ye dooso. Tina ka oba ono nko a. Okay. Enti na chese sade na achampo ka se akono beku ohiani no. Wone ne ya adwen. Mebre. Wone no ya adwen. Mebre to fe. Enti na kire se opese wo kire se nye school na wani nye ho. School de na me bo ho mapa me kaya. Me ko school kra man toso. Be ye me ensada. First 3 bia me ka ho. Me ensada kra me mpe bia first 2 no. Okay. Me sa na ma di suate. Uji tum sa na uti bua. Na me ti bua me. Ba se wo ko school na oba na o request bibia. Ye nya ma. Na nye free education. Ni etua school fees, etua printing fee ni ade. Okay. O quiet me pa mo se mo nkwaji we. Even procreate me kasa mo nkwaje eye prior na se bibi mra ko na se ye nya bia anya ama na ma me nya sika nkoto mayen. Tofiakwa. It is say me do form 2 no. Na me bere me bia me bere na me say sisi ya nche bia me ko form 3 ni register me ma kwotro. Me ma me nso ni sika. It is me ne de na me ja school no. Na me ja school na me bo ko kakra. Ti me bo ko no. Mine bi na o Accra. Na no ye nursery. E ho no mo ya abe. Abefu no. Nti mo ye nursery no ba na makwesta ma no. Me se no vaccine. Okay. Na apeka krama me. No se de wi a oba me boa no no. Obefa me konkran kusua adwuma we. POP. This habe na age no bekai. Na me was 16 years. 16 years. Yes. Ti form 2 na ojai school. Form 2. Form 2 no JHS and I say DHS. Okay. DHS. Menti me kura nwi DHS no kura. Wow. Enso na me bon homa pa. Obi a oti dibo pa. Papa no be fa me o de me konkran no. Na me ko say adwuma mu. POP no. POP nim. Na say nipa no na kire wa adwuma. Ono no de me ko ma na danfo. Okay. Ono de no wa hu se me ma me blenti oyi nkola ni bi afiri ni so. Ama ya ba be boa na daachi. Okay. To de me ko ye no didim na adwuma no me hu kakra. Na me isa nse me nya ntete ye pa ofie no. Okay. Me hu kakra bi ni me se me hu. Enti wa wuji tum se wanya ntete ye papa ofie. Kra. Eno no ntete ye papa no kire sen se papa ne papa baba ya de na akola ba ya de na papa tia no ma hu bi da. Wow, because at the age of 2 years na papa we yeah. Okay. Na me ma me no so ho no so na pa adwuma na wo ho. E ya be. O de ya pampan so ni ti. Okay. No akoso abena obi afu bibu wo beba na dwo. Obeba okwa oka banku sie ho. Nti banku na na nkwala ya betiti adia na to sa na dwo na ma mbeba no. Nti bu obi hu ma me anim pa. I just ade ati no asafa pampan na siniti. San akọ. Because obeba na ya de da. Say obi ani ho shada control mo. Obi ani ho. Woni unuanum nyina. Debi. So obi pia ko hen. So free school about be your homework and bibia ni ho na obi e check family no homework ye de ma okra book ni kra uni bi enkrofo be tro school mu ho. Okay. By me no asa me to tro so na me ni book ni bi. Ti na shower reho sama reho me bre inti edu baby ama ye de me ko se adwuma no mu no me free master na ye di kan de me call no me bla na be fa me call ye no nenchen because na me nya ntete ye nita me force me hu adwuma no na me hu hwe na me sakodi obi fufulachi abuziafo ye nhye bibi mfiri ha we eye na menim abrabo hwe mrantie bebre ni maba wo bebre aya ayesem apon wo ho wabon woni madwuma mame nka no kran kire hwe empanyin sa ofiti preko pepo sia bibie ni ho obehunu moja na beba enipa bi ni abotre ni ntiase ni twan honhom se yade besua adwuma anya hwe no ya kire no bibi otimi de apaso otwitwa keke officer noa no wahunu adwuma no o master jata ade ma wo a wotimi de machine no fa so pa unity anu wie ya
utimi pam ba ku bi a wo de hyeye no wo free se wo no master ye pe wo hunu adwuma mesi adwuma na wusua ene wo pese wo ne master ye pe because na wadwene yo say master sisiu wakwaje adwuma sika do won hyeda ma obi nti wo so force ho so wo be pon ho magazine adwuma saa na tie car ho na wote na driver adwuma na wo pese wusua saa because ebi a wo boss enya wo ma ntiti boat eti wadwene ye wo say adwuma no wo hunu to pese wo jai me pese me bisa wo say edie pa na show say ja adwuma no because wo free say wo hunu adwuma no edie ena na dada wo na mem isan sama nya ntetiye ene me papa ankyere me kwan pa wo fi me hu me papa ni nti na me pense so okay mpanim ka me master no ebi wo ho no mo a oba na se bibia si wadwuma mu a ye wade bi wo he fe ne baguette ye de adwuma okay bu se na mama we yafa be twa nsem saa nti na me hu ni se me yanya me saa ai se wo nkwaso bi mu no me nti ase ene me hu kakra nya me ko ena me master bi be ye adwuma wo ne ye wo weja master no free kumase ya oba ye adwuma wo ho oba ye na to fimi kudi na chi no di mi dwane free kumase free nkran ba kumase ono so no ye pop ni bi okay nti na ode me be sha da ku jaache ti jaache na na me didi na chi ono so du ba bi na ya ho se so na mi dwane free mu the same thing na ma betum Tofiakwa se no nsumi free ni nchen ompa se wo ye adwuma no why mistake kura na ye kyerɛw me hu ni sa me ye perfect na me nim hwe inti dia kwa ba ye ne se ono so no mi free ni nchen mi free ni nchen ko na ya kasa mi ble ni ade ma asa ne nsam ne dawson but still na me free ni nchen okay na me start se me adwuma no zafere wapon me ho na se o masters mienu ni nyina no official wan hyeda ampon ho ama wan hyiraw nokore on from so aye nokore pa asama na ye kan no wona ayi adwuma esua adwuma beje ye nkomo aye bu yatom awushafo ye nkomo aye bo no we mprapra ho but one kasa aya udin se ubeji bre ama o master hyiraw aya bibio but yen ya dwene ye say menya hunu se de si two boat se de si this span aye bibia no mi hia me master nsam nhyira enti wankasa no sam panyimfo mienu o mo kyerɛ wadwuma no nyinaa no obie ni ho a wo ye wadwene sɛ obɛgye ne nsam nhyira ansa na wakɔ manyi bi obi ansam na tofe asam na ye bɛka na nkasa no fa ɛyɛ entampe a ɛno mi tie mu program a okay me se ma sakyere fini ho kora sure tofe min ko hu bi because etin enne kanyame so no kora unum wi enye ne nko afiti enra na mi tie mu no besi nne wi nka ma no wi nka wa no me se na mi obi hye madwuma mu ko ma ko ya to akyene hey yes ena me ko adwuma mi yito kyene uyi wi no wo na sa okay wo de nya no honte ho kora de ye hai abusiafo tofe na Menim ampa kafra isan say mampo me ho masters ni nsem no ebe ya ade bi ani di machi Tofiakwa matewase adwuma no say insira na ye wo master nsem no ye first thing abusiafo bra Facebook sisi a na ye de ade bi atoso production team no e de bibi atoso bra Facebook ye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM me pese oba Facebook na ansa na me ni owura na toa sa nkomo a ye die no so eniema ekoso wo ye mrante ne ye maba awon mu no Facebook no eye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM me pese oba ho na oba behwe hey na we the picture we dem konya na we dabi we die mu ye production but we die abroso asa picture we pa no akiwu ni utim mu konya asa pictures we wo hen me pesa wo ba Facebook na ba behwe na we die anhwa Ghana nyina no se opa baabi ye gato base pa anhwa ha bebiti because o hwe the way your team no egu ho no ne ma no a ye na baba wo we kura nimfie ba eseni na mo bon sese bia wote an ono o ye be ma na oba me be se oba Facebook na be ha de
na ohwe sɛdeɛ ɔmasi ato ɔmo bo ase kyekyere ntampe no a na ohwe ye mabunu ni sɛdeɛ siti a hi bra Facebook na bɛha deɛ asam fa bɛ mampie sa asam de katache opia na kyerɛ sɛ ya asam aranko na se pa na ekoso wo ye manyimu ene ye mrante ne ye maba awani mu a na kyerɛ sɛ ye wasɛmbɔ no pɔ eti masa eti yenhwɛ wanyi nhyira amfiri o boss ho no de ne siye de sisi ya ne sɛ tofe oji adwuma na de metimi agye me ho adi sɛ kumase akra yi masters 3 ameka ho me perfect pa but isa nsa mampon me ho no ɛwɔ mo nsɛm no na mfitiase ne di machi me adwuma na nwie sa nipa no kwa betimi di sika na manso wo bɛyɛ ne unwie na unwie sɛ sika na san anase sika na nso ɛne ma betimi abebu bomama sika no bia kodidi baabi ama wagyae na kyerɛ sɛ manyi sila no ɛnoa sɛ ma nwie wɔ mo mienu nyina nsɛm okay iti no aye ade a trend edimachi eno ani dimachi sa okay until say do baby na me hu say no e de be na ekoso ma bra bom okay na me koye adwuma osunyane ti me adwuma osunyane na me ntimi ni because ma ye basa because me ye adwuma na me nwie titam bia no omo ha me na ti sa wogi amamfo sika sa wo de ye adwuma ma omo yes but sika waje nka wonim se sika na betima ye adwuma na mo anya wonfa so but wo ye adwuma no kono ano na bibia bebom na sika no ebia kodi baabi omo ye ne se waje no omo no mbe ye ne se ebia wo be ma omo estimate no se ope half o de be ma but sika na akeka katofe no mo ye ne nkete okay nkete sa until se sika ne be sa na eno no na ma di bia na e ma di bi am I DB pa? Sure. Oh yes. Na uma ma DB. Oh yes. No kre. Ti wogi tum se de ntia na wontimi nwi adwuma na ma ka ho. Media tum but na me hu ne se eye sasa bi di wachi. Omo me bu omo kwasea. Mampon me ho ama wom. Okay. Omo tsere me adwuma fi se na menim ade efe ni POP. Anto so omo no mbe kire me tusu ni muso. Okay. Man kun omanim nsila anye no enna ne di machi sa yes ti na ema no so san be bom ema no de me de me yobi a me mpema sa me de ne se nipa so mesi na me ne te a until so me ni beja me mfa na chi oya de me ya honest o sa de ne ho pa good ene de but enye se o obi wo ho no mo fa wi ne wa fa wi me nte sa ndi to fi di mu ana me ko sunyan ko ya adwuma okay na me mfa wi nka ma no da up to 2016. 2016 yeah, you 6 years ago. Okay. Na me koye adwuma osunyane na mintimi ni di. Ma ye basa ne nipa na me ye na adwuma no. Se no no mu wi ni bi minim. Na obi za me se master di ntina wa ye basa wa ya untimi mama aduane a wo de unni. Na me se me mintimi ni di was me wade bi mama obi de ma wa obetimi adidi. Okay. Na okono okofa wi ni ba ko blame. Na ne dem ho na me ko si wi ni wo ho. Tofe. Me si ni wi ni aduane mo de blame ni nyina na me di ni nyina. Hey, say am so na mko bo ne fon so on am bi. No, o de ma wo fra duane. Dabi. Ana o ta free. Ana say o seda a hyeye. Hey, na o de ma me say de dafi. Me ba nyabotre. Abusiafo Menim the way Akiye production no so washi bi da on kan kire me. Because mentiase wo de asema me kan wo de bra Facebook na be ha de the way I wasi amo ma kyekyere ade no ane said ade ne da ho ne apaso na ewo ho no akisa ho na wahye bi da ma me fa omra na Menim na be kyere yen girlfriend no ene akwasi be senata awuja fo wo de bra Facebook na be mranti na sei pa na mode bo bradia eto se enipa no de bi ma wo no na obi a onum cigarette onum wi dada unsmoki eye den na sade no nko ano ode ma wo a utimi no me de e ma me no me ne se ono ka kire me se duane na mintimi ni no
The menum we na metimi adidi. Na me nso na sata na metimi ni di ampa. Me nkwala na ye mo aduane ezia na o madi. Mo musika ezia na makoto aduane o madi, me de metimi ni di. Na o ye o ka sa na me se okay na me try. Nto de ma me de no no ye na me so me ye. Okay. O kire me. By the next day ne de wan kire me biem. Enti ade chia no pa na wa akobọ no punu. Bo ni punu mu se on ma me bi. Adentia. Because of say ade na me spese me de ye no hu se aboa me ama matimi aye. Se me didi no me kan ye na just say o ye no kwafo. Na se na bonsam fa so fa nipa. Ampa da no timi waye. Aduane de me di ne next day no so me say di na say break on anim nyina na me addicted. Wow. Na me ikomu mo no na madwuma performance kofom. Yes, because me so na no pa me ko ho. You am spend 3 hours. E wo mine ho. Na ma wie na dwuma na ma free ni nchen no. Afri ni nchen wo sunwa ho ana na oguso te sunwa ho. Na me sunwa metena ho de but na me nte ho sa. Okay. It me tu kwan ko yadwuma wo ba bia. Se kai bia me fa ne se mampo na me ko yadwuma. Mampo na se to me ko yadwuma. Ade se me ko hwehwe bebia gato ni bi wo. Na se kro bia obekoso a wo ko yadwuma no. Agi se wo kodura o first years o pe ba bia gato wo. Menim baby me bere gato bebere chao. But edu baby na me hu se na me kro we ma me de mo ho bebo mu. Nipa de nyina yi nipa baako but amonya me rank. Tofiakwa. Ni sa. E di entina na wo kasa. Di entina me kan sa ne se. Me kotana me hwe nipa no ya bia na mo to bi wo kra bu sa se wo da. Ubi wo no ma se ina me ade we na me no bia no mo no ye wo mo sa na. Okay. Intina ya na me betena wo mo nchen. But na me ntimi. Why addicted? Yes, me ntimi ntwe me ho kra se. Mitimi koye madwuma all right. But memre na me de adwuma ni so asense memre na me de kotena ho no. Na se o sai wo mre wo wi ho. Se memre we. Wa sai wo mre. Mebere. Asama waka no ho. Mensu. I was on for Facebook ora no ahase ama me ra ho. Ora ne say wasai ne mre. Ono agitumo. Wose wasai ne mre. Obi a oye master ukura nkwala wono omu ye adwuma. Afei de okwaje adwuma no okokro no so a. Ohwehwe ba bia gato wa. Otimi ko spend 3 to 4 hours e wo gato. Chiwi. Hey. Isaiah say aden na mu kari sika ekwaje aduane a anam kwaje ade a emen. Na otoa so a waka ba be wie se ohwini mu ti se jatana wanum dare ti se oja frama e kire se ubie wanum a eye wi ohwini mu wi eti utimi kodi 4 hours abre na wo nkwala no ye den esa na mama obia ma position wo obia ba bia odina wo ye na djuma na meba no ebi wo kra enfitiasen de na me ya meba na ma ye mle na mada. Hey. Oh yes. Drusa. Yes. Na utimi ko gato ho obeba no wa ye mle. Ma ye mle na mada. Edrusa. Na nkwala no hu se wonu wi. Me nkwala no. Kama wo mu hu ye no. Na mienu bi ne hu ye. Na sa mienu no mu hu ye no. Ba bia me kwatena ye no. Menim se no mo ba toilet wo se no mo ye de no mbe pie me so. In fact me fele. Na to fe mako ha no pa na ba beda no. Anwumle no ebo be ye tra me ho preme se ye se me sa akọ. Iti adwuma kra me sa so mu keke kra na se me ho preme se ye se me kwa na magyae. No ma horo me ho na ye se me ko. Yes. Edi afere na nya no pa nko na akọ gato ho. Kwanwumle nyina anopa ne anwumle. Uye adwuma kra timi kan. Yes. Na wagya adwuma no ho. Yes. Enti se adwuma no ode 1 month ne be ya. Ebetima take ube 2 to 3 months. Exact. Ase wo ho. Ase oyo komisinia na. Ase wo ho. Sa pepe. Because you say enipa kwa na se okandifo no na dwen sip na dwen nye papa. Okay. Omu nyina ayela. Yes. Tizata mana
Mose de Israel for Econo. Tresono. Sapepe senka Mose na no ye leader no. O ma ne ho kwan ma ne nua Aaron ye intervene. Etete woni Nyankopɔn ntema. Nka Israel for beira. Sara na me na akoye me. Okay. Me mari ni be di mani mu kan. Ama afi de me ban so am me confidence say obi a be ka me bia ye hwan me nsuru. Enti na che say esa de honhom foforo be wura wu. Abewura me mu. Eni edene. Mebere. Entokwa hunu. Mebere. Enti na oni nipa bi ta ko ana. Entokwa de man ko. Okay. But oya meka madwen a kyerɛ wo. Sana na me media na. Mfa so obi di adwuma mpo ama wo. Na che say eduru bre bi no adwuma fo a ono di ni sika ama wo. Na o twen se obeye na adwuma ntem no me ye sure se na nipa no frew na oni wudi nkomo kora wutimi nya adaje keka wadwene kyerɛ no. Eno ano no mebere. Na obeda nya adwuma. Mebele. Na adwuma no na minya da bia minya adwuma foforo. Because na wadwuma madwuma de ye perfect. But se meye. Tofiakwa. The problem no. Se meye. Until say nra. Na menim. Me wo demwa na me di TV no. Me ye na koto Sompa. Okay. Eti mudi nkomo no asema odi kan biwa no kan se akono. Yes. Akono be kum. Asema me kan no. Yes. What starting no? Yes. Akono betimi akum. Ana me se we dey meet program yi. Me mpeti bi hwe me dey ye phone so. Ese on hwe Sompa kora da. Dad. Eno na ye first day se me hwe see. Eno anko a. Onyankopɔn di madanse. But obie ye no. Asɛm na free tofi nkomo so ba ne say. Yes. Wakono be kum. Sa. Nti kum wakono. Sa. Ansa na wakono be kum. Asɛm a kan ye no. Etache wo prekope. Ana me se metie. Okay. Eti mi tie no. Ana me hu se sofo betena asi. Okay. Can go straight to the point. Yes. One fan kwache wacho. Of course we ebi no mo yesi ebi no yesi na no. The way am say we akona dia bana say me ne ye mejai. Ene ye tofi mejai. Me say dem na make on. Ana woka. Meka. Okay. Me pentem say me free. Na mu me line into Menim line. Me say me twen ato say be line atum. Na ma fle. Na mpan so eno na me gina dem ho no. Eno na me gina dem ho no. Eno na me gina dem ho ye me bibia say me jai. Me fle o. Odi minister number. Odi me number my minister of frame me. If it yen no be sin ne bin kama no. Hey. And I'm feeling happy. And so first na me ntimi o. Sa. Tofe ka beti nya betena se Menim udi nkomo sei. Me ho keka me se me kopi bi na me to. Ye beba ho, but yen hwe. Dakro, me pese wo hwe. Sika sen na wo spend e wo wi ho. Eno ye one question. Abusia for me dame ho aba. Me fa cha mo a mo twa Facebook ni YouTube no. Godfred. Me dane me ho kakra bi aba. Me bodwum we me ba. Asama me bisa owura yi. Obeyi ano. Na afai ne yebekɔ na brabo mu de wi aye no. Ene niema osusu se wasɛe e wɔ na brabo mu. Me dane me ho aba.
Seto da na me nam abontia na me hwe mrante a omo siso. Eni abraba omo bo a. Na me bisa Ghana dachi. Sankrofo we. Oman no ehemfo. Asofo ya to omo asaram. Toda na kopie babi a mintimi nhya da modin. Na ukoto amanfo mrante ne manfo mabawa ne bra omo bon wo ho a ubisa wo ho se nti wei ne maame ne papa esai bre anyinsan no ye den sa wo maame ntimi anka nkyerɛ se akwasi nyame nhyira wo wo papa ntimi anka nkyerɛ se akwasi wa mama mra nwu a nhyira ne wate atoda nye sika nko a wo ba se unyi dimbone kura ma wabusua yamfa yensan tene wo se asumasi ba we wi eno nko a yenhyira ma wabusua ntina me pa wo kyawa sra wo se wo ya abrante a ade na wo de wani siso no a wadwene da so a ofri se yonko bia dadan wo de wawura mu a wadwene wo se beboa wo no ebekun ebese wa brabo Bema Tofi me bese me hwe wi no mu no o twina no pa no wa ba twina nwumre edru bre bi no etra sa niam mienu we ana wo ye ti se wi no na da kru timi atwe more than twice. Yes, na me timi twe more than twice. I don't know mo kan say ru ana dey I ru okay ru ba ko se ba ko ya bobo na amri 2 TV so yes and na euro okay na baby they say 2 CDs ba ko pe sa yes nti dakro na wutimi twesen hamri bi metnase Tofi se ade na ade we bo ho kasa Tofiakwa na me fa ne se dey bia 5 CD na me say but I na boro okay and na me se na me hu say 5 CDs there is abosu me menya 1.5. There's a year in 1008. I it me rent two bed room 2 years. And I'm there no movie for 1 year. In time for say they be 5 CDs. And they dey ketwa kra. I'm say. Okay. I tell the be a blosa. O shasi a wonu wi no. O shia oba bi ma na adwene ye ne say. Wo hunu say wonu wi. Nti wo pese e wo se wujai. Misia oba bi sa. Yena na ekoso ntia ma okachire osasem. Me bia na mani ayekoko, especially so the duane si su ya na me ko. Nti me ba na mani ayekoko. Obezo was ade internet bia na mani ayekoko sa. Na me twa ne ntro se e yasla. Enso Tofi me ni ba asra no. Me fa bi kura nko me muda. Se wi die nipa wonom a eye nipa mienu nipa betimi de ache 1. Kwani be. Sante no betumi age wo ho. Wani be ye kokko. Ana ubie wanumu a recent beba okay nti asembisa ne se oba no na utwa no ntro se asram ana uhu ano upese o kire se na ukasa no ho ana na oben no ana wuyi atade to ho no so atade ni mu a ana ukọ no ho se oba ne bema eko nhyiemu a upese o kire se na onte pampan bi ye wo ho na wehu but na ofele se obusa e bia na meni na jai sa na onu hu me uhun ni say na me ko busa na so ni mi jaye eti obusa ye na me ka sa sala na o sa be busa biem okay obe busa biem no na me hu say ha no okay the third one na me kire mu kire ne say maame ampa me num wi e ye wi na me num o say wehu o ka kire me say me hu but me ni say me da wa ma wa frim by say wa watimi abie wa no aka kire me dia me sere o ifiti na ekuri jai but o ka say me nyae no me nyae want me nyai me teso tina me teso masa nya motre abusian for bra Facebook video bi abeda so me ba cho bra Facebook wo de bra ho me ba sa wo di wani ba be hwa de abrante na me ni no di nkomo no me emma no oh radi nyankopon
enti baby asese yen wiase ne ye Ghana ha kodru no abuja for me person oba Facebook na aye Sompa 93.1 FM me person oba ho na me person oba hwade e maba wa yen ye fi say ye mama omo bobra bra Facebook na behwe ye mamba no bra omo bo na se obaba ni a asembisa ne se ntidie na obetumi ayede aboa no ho na wodi bia boa wo se agya anan na bra Facebook na behwe but me rekora ho anwumre yi ebinuma wo fa wa bragu I'm telling you se obani a wa bragu because we bra ben wo bebo hwe wasere so kura nya daje atwe de akere yen na adwuma wei uwi a ene se wode wo ho ma mema no afo because afa utirimu a obetimi so abodam me rekra ho bama Tofi me raho serious me raho abusiafo aha ya Sompa 93.1 FM na Menim so na wutie na amanfo da kyen yire nom hwe de woye hwe ohu agumi akwasi so ana woye den no ade na woye no me pese wo ba Facebook na wo hwe se ade no ababa wa no ye no hwe ei yes de wo ba ya gumi so yo mate bema Tofi edruba dabia na upesika akoto wi na unisika man siabida wan siabida men siabida da kra o ware yes man sada nyo ba ne ho ade but menene tena ye na me sifie ema no menene wo nkwala nan 4 emema mienu ma mienu no kwa ne oba menene na wo enkwala okay na edu ba bi no tama me sifie na me sa ase me num wi no Tofi me sifie no 2013 yes na wonya mfie sai 2013 na me wo 26 years and me sifie no wow sabe na woni na wo 4 no na ya wo ya second born ni ya second born dan na so okay na ya kwatena ya fie but as a isan say me feel edu baby no na say aware na ye ware no oba ne kasama me Philip so proud so I saw wo suru bi sin no ahantan bi abehye wo mu bia na mintie ana nyi sen third one buy sata nanta wantawa wo yentem okay na fourth one buy na asakasa bi buy akasakasa ni mu no na se me ire ne ya ade bi na man to me bo na me to me nsabo no de ne nine sempa bo abomi na me to me nsabo no na okoye case police for no crime me and I'm go police station no mo flare me and you say me feel proud ni ntino me de me nsa ko hwehwe kanta ne so e police for I tell you now the kanta fit e kwato ade na police for say o de akoto wi o ya be ya kra yinimu yinim say o no on ha adwene ya meto na so do sa be hwehwe so ade a ro hu ne wuram na me say me re na teme vai no kra ne de enye oba ne ne me ba na do hu ko na me de me hu ko ye because na sada na ko no wa hia na me nim sada na me nim ye that time in 2015 na me ja no because of some police case in me ja oba no and I'm so on fafie no ne nkwala na ntenem the 2015 year the next year 2016 and I'm starting say me see and there if it work on there me adwuma sene ma me ma ne ade but oba ne there me nkɔ ne ho me ne ni bibia ye biem na me bɔ me bra no so ne nkwala ne te ho nti edu baby no me am be hu say no ekwan ma fa so agya oba yi there e ye me na mai yes nti ne me kɔ ne nkyɛn sa waka gyan say oba me na me ka kyerɛ say ye nyai ba nkwala nan there me ntimi nya omu nyina ngu so sa yes na me ne number sabasa yensa nka mu
Besa call you that na me num wi no. Okay, this is how bend there. What shall I say? Masase. Okay. Masase ya me no me 2018. Na oya de kakra bi na makoma na ba. Oya de kakra bi na se ma me ne sa tena baby. Na me sam emum kete. Sa emum kete. Na bu kete. Ai. Eja nkwala fo no. Gune so. Anka wo se wo tena wo mo nchen tete wo mo na wo nya odode ma wo as a father no. Sa na me jagu ne so. Wi ni nti. No enti. Ba mere no unim. Se ne kra wo hwe me ne na me kan no obehu se. Se de misitie no. Se me ko ba bi na se man kase. Eh, wa yi na ni mu. Me num wi na omu hu. Wow. Ebi wo kra na me mitimi ko do get oni bi. No bi asori adwane. Because omu fi say bi kra ye police ni na. Ma fade na me de ba no mu suro. Okay. Me ko ye adwuma bi wo be kwa ye fre kro bi anwea so. Yeah. You do ho na mpanimfu atete ho obi adwane get ho no. Na me ka tell me say, "Eh, mpamoto me kwa mbeto bi o." Inti ya nti na mu dwane me. But isan say we ninti no. Me nema me bla hwere me tofe. Enema me bire me siam panimfu pa. Sa. Ene panimfu me bile hwere me, ambe hu say me panimfu asia. Awa adwuma yim. Aish. Me bire. Kasa bire nka wo top. Me bire. Ka me wo manim sene. Me siam panimfu ankasa. Wo ho no say ohu say de wi a na tofu nim say wi no no ma. Emma confidence bi say unsuro obi a o. Eh sa. Oh yes. Emma confidence. Emma I say fell for crowd who say no lie we there jano crowd there asem bia na person ka enti pani bi wona say o kasa sa na wo ye panini otimi say akwai kra me di buoma no na de ntina manim na o behave like this and ye akwai me hwe ni yi na one ma cancel minya contract bi wo Spenters. Okay. Building network so 8 big one pa scanner na yesa when the mama no 2.4 billion na that time 2.4 billion na yesa mo de mama no because of say we nti manya say adwuma no adedi ne see asas adwuma no wanya we nti me boss na odi animu mama no ye contractor. Okay. Odi kan de adwuma bi mama wo Lakeside Madina Lakeside Estate na obeto me say mete ho no me na makofa wi ni bi wo table a me ya adwuma wo ho na me twitwa opie me so mo say asante ade na yesa enu eni se adwuma na me ye wo ho no me jaye ye dia yakoko ka ho asem awi na nka me wi yakoko no so no ehwere me ma sa sika no hwere wo nyina ananka sa sika no betime nya musika ubewie no wanya ko betime nya 50,000 that time. Yes. Sabre no open kran asase kura betime ato. Yes. Ehwere me. Ehwere wo. Yes. Because of we. Yes. Apart from me no so no me ko ya adwuma bi wo Salaga. Okay. Alaji Lukman. Yes. No oye. No oye GRA. Ghana Revenue Authority penipa. Yeah. Ko ye na adwuma wo na. Machiwasie. Tofe ono so the same thing. Ma kese ehwere me. Really? Yes. Nti eno ana me said dem ho na me tie mu no. Ese eno ana na me put to stop to that thing. I say my brabo. I say my brabo me brave. E ma me nko Menim. Wa brabo. E ma me hu me hu say me always young guy. Ba me nyin kakra. Unvie be say 34 years. Sisi ano menya sure say wa bank account kura sika wo. Bank account de me obi. Na enye sika wo ne hia me but wuji tum say senka wani da ho a kam ye sure say ne o bank account sika wo mu ke sika kese to fe no kra pa na o ka no anka ebi mpo nka me wani suade hu me bre ba isa me de me ho ko se sa de we ni mu no mani suade hu no me nduru hu because me say bre not na o mon chen e bla se me de ya me niam nyina no na me de to o mon chen na onipa wantimi antrase anwen abede no waye bibi enti wo so kire se onum wi a onwene. Yes. 100 gene but enye positive. Yes. Me nche da nya de papa mo ho. Oh, ubetimi ya de papa bo ho but esan say on say society e wo mu you nim say obi onum wi bia a bad guy. Yes. Ana de make no nyesa ne. Pa. It is a tofe
hoi pa na maba on chen say me pese me ye business bi na o pese o boa me na obi hu say akwai kura me ko bo ni say o nu wi atofo be boa me oh dabi o mo me because me ka say bi kura me jiji manimu a o betimi akofa gato boys kura ma omo abayem bibi no kre enso no na nya saa ne tie mimi hu ni say me de yam adwuma mimi hu ni say me nom de adidi mimi hu ni say na say ma brabo to finesse say ma brabo de me de nyina enye papa intime de me nuanom wo mo no mu bi enketwa metu wo mo fo because me raga to me bre Ghana 16 regions no ko ba bia ko get to da 16 regions ni nyina ma ko ba bia ko get to da enkwala na ba ko to wo mo ho no wo ho empanimfo wo ni ade mesre me nuanom na o munim ena o mo ye na o munim ena o mo ye te se de na minimu a ena meti he ya me kire ama mansan nyina hu na o munim ti me nuanom nyina obi enyae obi a wonu wi ni bibia obi enyae tofe sa me de me kuto jogu fom srewom if say we say ni pablabo emli bi me dadem a me ne oba na o ka say mi nyae no anado me sole say me pie na makojonso okay tofe mi twahwe say na ye wi na hey yes oba ne nko na hu say me twahwe o se kofi mi nimu senkawo untwa nka meka say utwa minim say me nya epilepsy ai omo twa no yes so me onim say me nya bi pan ka beka say me twa because the way ade ni si twa me no that's how that so ma ko se nwumle na matofe me ba ya na me didi wie ya me to o se ye no ano no na ye say we no na ye me say twa me to fom so duam yenko konfuano chi ayar sabia Dr. Pearl adu nyako ewo hot yene no nkobo enkomo dog wadaroma yema wajo ediba Sompa 93.1 FM so wadaroma nyanko padom aya na wama oni so kakra bia mame wadaroma okay I was here for bra Facebook na yenhwe yema ame a mene no ebo nkomo yi no yere ni picture to so neat kama mami wadaroma se eba komfo no chi a ho no ye beduru aya dan no so eyeji dan ye wo department ahodo bebre ubowura ha we ye ne de me ba cho wadaroma se edu komfo no chi a u department ye hin na ehimfa potina wo yo me pacho me damase na me tia onne motifu nyina ne omomo hwie nyina me physical specialist na so be kasa me psychiatrist and see me wo department of psychiatry from Fanoche Teaching Hospital okay me tenni Dr. Uswenchi me tia na wie and I'm wo Kwame Nkrumah Shiafon University of Science and Technology, Department of Behavioral Science. And so, Confanoche Hospital. Baby, a block no one. You were consulting rooms be a war, not between Ofri, yes, side and I will call baby a fire service for no war, baby a OPD for no one. Okay. That area, one, a department. Mami wadaroma ye fra wa wie dia dwumadi ye fra no na menim esua de e ya brabo tibia obibia fam se ko yie ma no se anko yie ma no na ne ye ne enua santi e na ebo nkomo bra wode na koma ne na dwen nyina wura wi mu na ye pese ye hwe se obi sha ase se obanu wi na onom cha adwene mu ani akoma mu no ensunsanso bi wo ho ana and say we can know how do be brave who say enya ensunsanso wo nipa adwene so ye prebi be psychoactive agent ekasa onamunyo ana se ekenu ahodo a ewa wo ni die mu a e ko mo je mu a
to me owura adwene nim eden so san eba ho na kasa nduro ne ho se se de ensa ka ho me no bi to say tramadol eka ho ana tramol eka ho no bi to say heroin ni ade eka ho na te kasa nduro na ne ye hu ne say se we use sa na me ye ede di kan a we use no Emma said, I didn't win ever stand ruinous. I didn't any but and ruinous what if we walk on. The old time call you swan in painting or do what shall say so we used to know we hear no. One sign, yes, I do journey view. This a picture and know your friend said tolerance. In see. Enwe tutu sani nyina ewura adwene ne mu a etuta se de adwene no apede ete okay emma adwene no bepe ani ma no empo ebepe sani ma no kodu mpempe so se obotae a wode siase akono ne wani die nyina ekofa saade okay na eba no tae so we develop the friend say dependence then on it just say the in I over ya o sorry ana pa even a show kutu pa say me say me jare me chata de me fa adwuma no o de no e be dane be yes ani ma enti go so sorry ana pa me no ni ade di kan e ba wa adwuni e pa na do so na wo koda e no ni ade a etwa to a e ba wa adwuni Tofiakwa. Santo saye we koso cha. Adwene no beto mu ntensan. Emma, so peso ujaye a ebeye drink. Se we nya mmoa ijaye no ebeye drink. If we say na adwene na ye se bi akwala a wo pe bibie na wonya. Obetwetwen wo redie no, obetwetwen wo adidie, obetwetwen wo widie ni nyina. Said the bayana over Twakosoa a usu at the Podian. A banosa, not the SNSA, Jenna Cotop, Sanimu, and I say, said the Ayatata, Jenna Yarino. It is this a Joe. Echo Ayaretabia. I a bow, Emma, the woman, Ciano, a free move. I boa ma jene nso kakra ojai eduro na wo no blim na watua se de obeso sa wabrabo nyina na wo ma wi no emesna abrabo no mu ebio mama nkyerem kakra obi wo ho a na wi no de ma ne kono me ne se na ofini se wono mu a de boa ma wasua de ana se obi wo ho ana ne pampan no se de okwa ajanan bia se de ho bon fa no ono mo a okoduru a won tem pampan no na e ho abon no tani pa no to opeso ojaye a wedi an be mana yedin if we say every bia e be ba na agini se so oja ne nan no enam se ajanan na okono eni edrone nom no afam ho nti ebe bonen kaye nti se tani pante so ojaye a eso okọ rehab ni e ma ne sisa se de odwen fa empo se de oja ne nan fa no ho se de ebe ye na se e ka no se so oja ne nan a onjene mui na tempo se cigarette a onjene nti oya sans saye na say was senior and walker every side of Codian. The sun is the fire. To me, the back, what Junimo, what Brabomo, what think money on okay. Mommy, young Johnny say, I'm say branding tea. Sir, obedient who rat to be a tea say moi. Maybe I saw a timmy man bottom, and near one, near a tossumino. Sa nipa chrono, Nakuma. Etimi ye bribiana that's it said me be contrast him if you show mommy who say sa wona monwe as said the agene no
emu enyinam ahoɔden no ɛnante fa saa nsesaeɛ no a ɛkɔ so ne nko ara no ɛma obi biara sesa ɛma sɛdeɛ ɔyɛ w'adeɛ sesa tempo baabi a ɛkɔ nso w'atenka no nso ɛtumi ma ne sesa ubon sɛ nipa no ɛsɔ da ontumi nhyɛ ne ho so n'abufuo mu no biribi kakra bi a na ne bu afu wɔanyi so a na ne werɛ aho nso na biribi a ɛyɛ awerɛhoɔ biara nsie saa nsesaeɛ wei a ɛkɔ so wɔ adwene mu no ɛyɛ equal to sɛ anaasɛ ɛte sɛ wanya adwene mu ɛɛhaw mpo no yɛhu no sɛ wohyɛ aseɛ sɛ woyi so a adwene n'ani sesa ma mpo sɛ adanseɛ bɛtɔ hɔ sɛ ade a woyi so no ɛsɛe wɔ abrabɔ ɛsɛe ebi a wabusua ɛsɛe w'adesua mpo sɛ ɛsɛe wɔ widie no mpo a adwene no ani fira ɛwɔ saa nimdeɛ no ho nti wobɛtɔ akɔ so ayi so ɛyɛ sɛ wowɔ harmful use kyerɛ sɛ ade a woyi so no sɛbi w'adwene no kura nhunu nyansa sɛ ahene sɛ wɔ wedeɛ na ɛsɛ wogya ɛba no saa mobɛtumi aka sɛ sɛbi nipa no ɛfei wɔyɛ dɛn no ɔbɔ dam because memfa no sɛ kane no yɛka sɛ obi abɔ dam a sɛbi ɛyɛ obi a adeɛ ɛsɛe a ɔnhunu ho nimdeɛ sɛ adeɛ wei yɛ ɛsɛe nti wobɛtumi aka no saa na mpo yɛhunu sɛ ɛkɔwia ase a nsesaeɛ bi ba adwene no mu a ɛbɛgya adwene mu ha a ɛno ho bɛtena hɔ ɛma w'ani firi wo ho so wo botaeɛ koraa mpo a wode te aseɛ no ɛsesa bɛyɛ sɛ wo botaeɛ nyinaa no sɛ wobɛnya adeɛ no ayi w'abrabɔ koraa bɛgyina ɛno so na sɛ wɔbi si wiase na n'anigye nyinaa hyɛ so wɔbɛnom wi adwuma koraa ho nhia no sɛ ɔbɛkɔ adwuma agyareɛ koraa ho nni mfasoɔ ma no n'adɔfoɔ koraa wɔndwene wɔn ho bio a sɛbi nipa no koraa n'akyɛ sɛ afei ɔnte aseɛ mpo mma ne ho bio na adwene mu yare a ɛyɛ kɛseɛ paa no yɛ ana saa ɛna ne nsɛnkyerɛnne yɛsie nti na wie yɛ koraa no yɛka sɛ ɛsesa adwene ne dwumadie na saa adwene ne dwumadie sesa efiri sɛdeɛ ɛsɛ ɛyɛ ho a n'ani yɛka no sɛ wanya adwene mu yare nti saa na ɛteɛ. Omi mebakyɛw mɛda wase pii ɛwɔ nkɔmɔ a wɔne yɛabɔ no anwummere na masere nyankopɔn ahoɔden ɛde ama wo sɛ yɛto nsa frɛ wo ogye yɛn so sɛ wo ne yɛbɛbɔ nkɔmɔ sɛ biribi akyere yɛ so ɛwɔ na Menim so a yɛbɛbɔ wo pono na yɛbɔ nso a wada roma ayɛ bie ase bɛma ɔkasa nyinaa no mahu sɛ wobɔ tirinko adan doctor na sɛ ma ɔkae ne nyinaa wo tɔfe sɛ sese menum wi bio nti tama na menum wi no hwɛ papa yi wa kokodro sa tama na menom no ɛgye wo brɛ ɔn sɛ doctor ɛkyerɛ no a mebɔ tirinko no ɛgye wo brɛ even pukura deɛ ɔdɔ no huna ahwɛ kura na yɛde wi ni deɛ ɔdɔ no gyina hɔ abɛyi wi no obi a ɔdɔ ne paa o yɛde ɔno ne gyina hɔ yɛde wi ni to amɛyi wi no saa time no ampa o concentration ni nyina wo wi ni so o sɔre ano paa ayɛ o devotion wi ni ɛno na obɛyɛ obi bia no petututu o kɔ dance the doctor kan yɛ no o kɔ dance ayɛ sɛ wakɔhwehwɛ saa deɛ no sa yes agye wabrabɔ aboso agye wabrabɔ no 100% adeɛ bia di mpuntuo bɛba no ɛma wani nkɔ ho dabi but kwan a wobɛfa so wabrabɔ bɛsɛe saa wodi bibi bɛbɔ obi tirim saa pɛpɛ obu bɛfu anu obi bɛko ntɔkwa amu ahu sɛ woyɛ champion no saa pɛpɛ ɛno na wi kyerɛ wo de saa pɛpɛ bo sɛ wadwi ni nyinaa sɛ me kora mpo time we amatena hɛ ebi a 2 hours yabo ɛne ma me nkɔhye deɛ ba wo mu ano no ubi bia de ko wi ni ho ubi bia te say hu wi ni say ababa be ya unyame na Menim
Wow. Sanity. Afa otirimuda. Atra me da mu am fa mitirimuda. Atra me am mabo wasa. Sa. Ai. Enti se o person ka chem se oja wi. Tofi senka answer doctor say obi e was at bi no pursue jaya. I just said na rehab. Okay. Ansana ya ede yetimi asike no. Ansana wetimi aba normal. Ba me de ne de. Mi di se nyame na age me. Through a program ne papa yi. Wow. Me feel say me ko hu biem. Enti efri nra no anopa ye fache show no. Fache no na aba be wo na minimu yi no. Yes. Wo be se wo kire say enra sa show no a wutie no. Wo be se wo ka chem say from enra no be si nne. Unko wi ho. Makɔ ho na ma anom me de bi se madwuma ma ne makoyi ato akene. Praise God. Makɔ ho me say ne me kɔ adwuma mu na me say dia me dia say hey say pa we me yiye na me touching body me to ya scatter but me disika na kɔ to you. Yes. Na me touching enso nka me kɔ ya na nka me yi sa no anka me kɔ tena ba bi 3 hours konom ai bɔkɔ kɔtena ba bi sa 3 hours ansa na me ba no mani na yisan wo namfo bi ana ono na ekwa na adamfo de mi nya bida in my life madamfo na ye madwuma no mo okay adamfo de mi ni bi etina se nya wo ne yonko bi na konom debi wana misuro se wanhwe ana omo aba be dada wo de wakɔ debi mi ni adamfo okay nipa na wo de mi wura mu no me kɔ ye na dwuma okay ono ye pani wo sunyane oye pani pa o sunyane oye pani pa ni din de mfantuja me kra me ma wo but oye pani ni ono de mi wura mu oye pani na ni mfie wo be say obinya be 50 years is here sana me hu be 50 plus yes oye pani wow enti se kane na na onum wi ba ne wono men ka mo onum wi hu bi mu se men nom enti se nka mo pese mu hu se bi a men nom a de mi hia a me request wo mo ho ya de ba ko pe ade me wo WhatsApp line eya mo mfa tro nsem ne ma mfa so ma me it is because of you into men kwa sole wow men kwa sole mi wi a producers be yes adwuma no fa chomate ti wi nye enya de papa abesa wa brabo enya de papa de now I sure say boys na omonom sa baby amako mebre baby amako mebre eye get to no metimi abobo get to Ghana hano mafa na nya be 500 plus hey yes 500 plus ghetto places me wura anyone on pao within 6 years na me cool mu no say me check na sanka every year bi akra me boka 1080 times 6 for ye ko Facebook na ya kenkan messages kakra e wo ho but yan for sra kese informa 21st clinic the sciatica expert na omo ada roma na ye di show ya ye fe no na Menim e de ebrel 0540311311 0540311311 ade ba ko ehia me eye say about 21st clinic a wo to ase atwetwe abomoden branches no eye edu enwotwe Ghana fana no atwa kwa hia Frey 05403113 omo ya adwuma efri enadwadan ekwa akosi memenda na anopa nonum na omo hyase tema enkran kaswa goso kumase wanchi sunyan sese ya free koto krom ebia na woko sunyan ye wo original hospital ho first gate no ho ena sese ye wo takwa ye wo Roman stores ena oboase nso ye wo court junction kumase ahwa overseas ho ena ye wo ufria na ekwa unu overseas papa utra afa radio ho a onifa so ubo se 21st clinic down so ofri mampo area na eba utra overseas utra total filling station wa o left ubo se 21st clinic down no ewo ho bomade na from 0540 311 debi sudwabo so kofodua enkranza takrade brekum na tachima ho nyina no ye wo ho minister papa
my messages no kakra na em say time no economy fa course no kakra. Yo, we free Abbas Zakari. I say keep up the good work, more fire. We're free Ali Frank. I say now Ghana is full of smoke, so cause people in the country like we too much. Are they? Tofi, you are doing a massive work. Thank you. Also here free Drabin. We free Nana Kwaku Dave. I say Menim is airborne. And or akuma and so atonsa. David Akwasiedu say life is so unfair, but with the right approach and patience, you will surely make it. Ryan Akwasi was saying, very sad, Ghana youth. Ali Frank, also okay, my kind would that. Junior Loxon, or say, hey, we are Sibeni, Tofi, God have mercy on us. I'm listening to you from Kenya, see Abrim, or see Tofi, keep the fire burning. Emmanuel Cheba for, or see, oh, everybody, we are more why? So sad. Nice program. Sompa all the way across the globe. We're so free. Abisolo Kwame. Also, good afternoon, Tofi. I'm watching you live from Ethiopia. Also here live from Ethiopia. We're so free. Badman. Also, tell him he is not serious. We're free. David Akwasiedu. Also, like, but I was saying, I'm going to my kind. Nina, name. Call him. We free Ali Frank. Or see we say nipo wow, it's not easy cry. Some FM, no size. Moses Nate. Or see watching you live from Fawade, Mampontin. Keep the fire burning. We free for Sue Christopher. Or see hey Tofi. Ayasemo. Enoch Atan said that's my elder Tofi. Tofi say or say elder no. Abisolo. Okay. Ryan. Sina yansanko yenim. We free Queen in John. Or see tough. I say tough. Are you live from Sunyane or Kumasi? Tough ABPM ewo Kumasi sia. Ofri Sunyane ABPM Kumasi sia. Eric Usu Seche. I say this is serious. So youth of today. Frank Diodu was say Ohineba Philadelphia. I say hey help us. Evelyn Opoku. I say this is serious. So watching you live from Bantama Nurses Quarters. Mary Ajima Menim. Or say, hey, so do we have future leaders? And on the swan who's say future leaders, no, maybe I know. Where's the free GHTY? Honestly say, I'm short of words. Where's the free bride Kofi Mensa? Or say, God help us. Mary Benewa, or say, oh God, help us. Filippo, so team. Or say, in fact, this program is very, very advisable. Keep up with the good work. When so free, Nana Hima, or so sad. Papa, Jumedie said, oh, Hunubi, now person on the sha. Number no 0244 80 96 41. Number no 0244 80 96 41. Papa, what are you? So, Emma, my son 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 kaisa no nsiaba yebehu kase ewia hyene nso mrantia hene yebo afarikata chaw bema ono nso ebetena se na wode asem empenipa dwumadie ede abrew enya asem ketwa bebacho yenkwa ahoma ne so bebacho wudi ni ba bi afra mi free yo mpacho mshakese kama sema mambo atwa mpacho mimi abama yakopon islam okay na ya masame se enipa bia no ya dwene o decide sabe mejaya yes it's one you know na yire no mpese mbusa se no ba no na wo 9 years me give this one worry think one time no ba no kasa no ba no so de tini apoa ase yebeto asa concept no so every ho na wo ba number 2 me ba cho wodi ni ba bi afra me free hello aja wo so wodi ni ba bi afra me free me se no poku mensa okay no me see my program na about no you bia o so anu video so o ma so de ni bia na oba na wona wo kwa for no so worry ya ka futo be man say mo dia na ka wasa ko no ko woni nkwata no ko na yi mo okay na obuti bi no ma so to grand camp pa
Mate, Yajumano, you will be hand a macquine now do the number to go. You watch a woody, baby, our friend me free. And Anna, radio be on chain or muscle. Then I am on by a man. Okay. When I start to buy on to me, two apples because we know the opening as them alarm papa. Now your person will Medasi P. But you wouldn't anybody offer me free. Oh, yes, sir. Yes, sir. Solomon is actually champion, Mammy Tio. Because I go for months and that. The answer to it was something to man. Anyway, this time, I'm more than a book when I was so young. Okay. Because the name one of the something like one shelf. I am going to for enough. Okay. I go for Shana. I'm not going to say nothing. I'm on my farm. I don't come to him. Mate. That is the kitchen. Say, manager Sompa no say obi a one we for 6 years. Otie me ofa che no. And na wona tie di adanse say we no onum biom. Nyankopon na aye. Me pa che wudin any baby afre me free. Also, yes am na kata filo foruko. Tinia pa che o metie o. Me pa che no does no pamudi but me say o man him I don't think the number pa che mbanye bi. Okay, Mrantia hene number de mintimi fan to dwa nwumre tie no or the producer number betu dwa o frɛ na obenya no why. Me da CP. Mejuzo. Mega just no. Okay, Obapa metio. Na mimi abema was actually being or a nurse. Na ma try just unia enyi say me ma who say why addicted. I started from JHS. Now I okay other drugs na home. You abema also oil nurse. Okay, your number no 0244 809641. Oh, what's our number no? Sure. Okay, so when you're sure, I don't know about you. My testimony near the no program pick but you see I mean Tina make us a number now for fair producers no or more the on by alpha mama why? That's 026630 37 33 and that's 0244 80 90 na minimum the amount for 80 96 41 0244 80 96 41 if I show you baby after me free. Hello Mommy I said come on papa papa ka safri he Pacho me ka safri swami o papa mami ntio Pacho me so no me peme ma sempa but enya me see o program me join na Hey Oyema no me peme ma sempa sa Kese my mama sama my family school na ye basa Mami aye fasi ho ye ba frɛw ye ne wo bedi nkomo e wo na menim so na obi nso asua bibia afiri mu ama wura no su e ba chere mate anti producers ne be frɛ why ye ne wo bedi nkomo wo na menim so na obeka wasam no wama owura no esu na che say enura wutie fache show no tofin komo no enne wo hye nyame bo se mmemasem wagyae na nuna ho ka mi tieni ntama kanya ni sanka mababo niyo na nuna ho ka sinkura gume me da say ohima producers no be frɛ why okay wow me ba cho wudi anybody a ofra me free hey if you are the case smart official taxi driver you can about okay mami ntio me da na mi show ya to be ya futu na jan so 5 wa na Tofiakwa hey bi ase no onu so makobi mu da o me se ti be ya bank ya for me yi ba for mu da na accident na se ina go credit mo tu me fo mi am na mponsa
I'm a guy. That was children we no. Why, Yaman, Wabadam? No, Bodam. No, Bodam. Okay. I don't see the cousin. Wow. I go to the boss on show program. We are there by the address. I will grow. I can't tell you about the Chinese shot everyone. Let us say, no, Menim, a Sompa drive. We watch out with everybody are friendly free. Okay, but so, baby, into from a din to ja. Okay. Me paso, and no, fashion so no, I can't know because of far hono. Huh? So, me paso, me de sena, it has to kume. Hey, come on, I'm a DSS. That was correct. I'm a far or bad. So, that time a form telephone, you know. Get back with Sabai when you're school or Sabai and or Sunny about better. Okay. Tagay no eda adam saa nti edu say one me eba beda no o ka kire me say edi say o twetwe me be mama me na me ho ba de a onyam to say 2009 e free sa kama here no yes I don't know man no to say ti say me driver e o say 2012 ana me je me lances to free sa time no my masturbation sa to office here me no ka say first one to aso producers no be fro ye ne obehia wo facha na Menim so why with ACP hey Mr. Albert Krampa we counselor e wo asokwa but who say line on the number view we watch we din we be afra me free. Hello, Tofi, me bacho, me free teacher, let me do. Okay. Oye mama mintio. Me bacho. Anya, the program we are no every Sunday be a mitio, na mitio fu dey be na wo won anka na wo ba. Enti no mitio no pa me baba ko man me na ma mi. Ye nyina no wi. Ama anya ba ko na say we jai be se. Be ya sma wo kan na ma me san fe udi mu. Wajai kakura na say wajai ya be 4 months after wo ha ka tell me say ma me kodo ma sa ko me ko live enti maybe ko sunen pai ba me kwa maybe kwa me do number we ya so semester na me number am say me ya fun so ka client ni enya wa clear number no enti me say Tofi me suan me do what is what say me do what is baby o fi be ko bi am do what itie WhatsApp say Yakopon na yiwa maye na mitie wasamwa mi adu me kwa nkapese me kwa poison me ho kora tise nkwa ni mi onyo tete me ma me nya abotre ai je me take ba ku se ba ku ka je tie sensi a o wo ye de ho ka je tie sensi a de se wonu do akra o sati no 16 years akwa se no 20 years a de se wonu no bone ka sie ne wo mu kwa sa ka Tofi Master me dia hu because me ya ba kwa sa me ba ho me ya no mo fu me ya na wo kona akotreka wunse me bia to so wan ton wo ya bia wu no mami ewiase Yesu kura ka kire obi se ko na koka de winim e kire oman no enti mami producers no be fa wo number on be frɛ wo why me ba jo wudi ni ba bia frɛ me free name mamoni ajuma da se akoya kan semba na be me boda wi ma mansen nyina kese ya do stations ye okuma se politics na omunyan no munte sempa wo sompa but I say o man na etivun so no ama yo huhia wi free mu enye yie nti eye na Menim eye abrabo ora ye sorry program no so amanfo abedin komo em se enura show no de Menim komna kase ampara me wie show no frame wo se bra enura show ni de titru to fen komo no anodin na me kra Menim se sa ye adwuma sa ba ma de na wo kan me asore so sima ba ko pe bi ko me bra so Tofi aseda na me de be ma eye adwuma ifu nyina Sompa ubia ena mesade asedama afrefo na fleye no na mekoso asre se me de ade ba ko pe na mihia se mo beyi asofo amame na abribia omone be senya me asem se omunya kwan mpo ma me ne wo men kasa ne beye fon so a mepe na di twato nso ameka ne se me nuanom nketoa
Empanimfo no wi ni bi pa. Ewo krom ha. Ai, empanimfo pa. Ba nketwa ne de ni hia. Go panini de wadu baabi. Abone brawi. Timini ya no nketwa mu de mo ho akwa wuram. Ye besere obia se ontwe ne ho mfirim. Na se wankasa wodi tu mu se wagyae a ubegyae a Nyankopɔn so besira wa magyae na wugyae na yedai ayadwuma. Nti Tofi de metimi aka no. Sana wo ka obia. Ti afutuo na wo de ma omo se enketwa no. Because bi hono ma be hu sa akola be 12 years. No wo sibi. Ibu wa menene te ho pa akola 12 years na menene to. Me amitimi ka se ana we kura mpo no. Anka abonte anka ontimi ne mentena se. Bama meda wase. Mate. Abusiafo dwumadie ya fa no na Menim. O suehunu apese ye cha 024480 9641 024480 9641 Nyankopon ya adoma ochena ye besan so ahia ewo na Menim so makrawo.